sana etie na yɛka so diifo agema na saa na abon so diifo agema so kura twerɛsɛm a ɛyɛ Onyankopɔn asɛm enti odiifo agema wobɛhu ne sɛn anaasɛ ɔyɛ den Onyankopɔn tiasefoɔ nam ne bakoro Kristo Yesu so Nazaret ni no wayi ne ho adi akyerɛ me wei na naano me firim fitiaseɛ na mekaeɛ firim fitiaseɛ na mekaeɛ sɛ Israel Nyankopɔn nam ne honhom so nam ne bakoro Kristo Yesu Nazaret ni ne so ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ me na sɛdeɛ mede ka aka sɛ sɛ wohwɛ a yɛhunu asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne apɔsɔfoɔ ne adeade ade nti akuta twerɛsɛm nti wokenkae a ne afa no sɛ ɛyɛ saa bia odiyifoɔ agyeman medeɛ no nte saa medeɛ no ɛnte saa nyɛ saa ne te yɛwoyɛ no yɛate sɛ Israel Nyankopɔn so ɔbɛbu atɛn asɔfoɔ ne ka kyerɛ adiifoɔ ne ka kyerɛ so kɔdɛm asɛmpakafoɔ no ɔmo kan na ɛyɛ ampa so Onyankopɔn so bɛbu atɛn ɛfisɛ nyɛ yɛ bere so ɛfoɔ ne yɛahyɛ ase a nipa bi mu ka ho asɛm ɛyɛ awɔ ntoatoasoɔ pii saa awɔ ntoatoasoɔ no bi no mu ano ɛna ma yɛn nsa ka atwerɛsɛm yi mmerɛ yi ɛyɛ Onyankopɔn ne mmara dɛ ɔpɛ sɛ nipa de tena asase so ɛwɔ nipa ne Onyankopɔn ntɛm na atemu no yɛka ho asɛm no Onyankopɔn no sɛ nipa bi mu ate sɛ atemu no ɛbɛba ampa na atemu no ba Nyankopɔn fiti prɛkɔpɛ mfa bi mu die mma nipa agye sɛ ɔkyerɛ nipa biribi ma nipa yɔ ansa na de ɔde sutie ne bo asetɔ no wabu ne bem Onyankopɔn no sɛ yɛwɔ nipa pii nipa mpempem a wɔn mu ate sɛ Onyame bɛbu atɛn na ɔnam ne kasa kyerɛ ne nakwan bi ɔde ɛto hɔ so saa kwan ne nam so nti enipa pii aka Nyankopɔn asɛm Onyankopɔn te soro hwɛ asase hunu sɛ asɛm a nipa ɛka sɛ ɔba bɛbu atɛn asɛm a nipa ɛka sɛ ɔba bɛsɛe asase no nipa ɛka deɛ nanso adeɛ a nipa bɛyɛ nipa bɛnya nkwa no nipa nya hunu ade korɔ adeɛ a nipa bɛyɛ ne nipa bɛnya nkwa nipa nya hunu ade korɔ yenom na ɔnam ne honhom so no ɔnam ne homɔborɔ so na wayi ne ho adi akyerɛ me na wasoma me enti odiyifoɔ agyeman sɛdeɛ Israel Nyankopɔn nam ne bakoro Kristo so asedanka no ɔnam ne honhom so wayɛ me no sɛdeɛ mete no unhunu bi saa deɛ mete obiara maanye ne nipa nkyɛn mansua ne baabi obiara mfa nkyerɛkyerɛ me Israel Nyankopɔn ne firi soro na ɔnam ne honhom so na ɔde maa me ɔde bakoro Kristo mu deɛ ntia wayi ne ho adi akyerɛ me ɛde asase awieyɛ mma yi ɛho nkratoɔ ɔma kwan ne Onyankopɔn ntam nsɛm na asoma me sɛ menkasa nkyerɛ awɔ ntoatoaso yi deɛ nipa yɛ a ɛnyɛ awɔ ntoatoaso yi deɛ nipa bɛhunu ɔbɛyɛ a ɛyɛ ne sɛ fata Onyankopɔn mu na ɛkyena bi wagye ne nkwa adwuma a Israel Nyankopɔn nam honhom so ɔde ama me no no ɛndeɛ wɔ nipa ne pii na sɛ wanhwɛ ya sɛ wote sɛ odiyifoɔ agyeman ɛkasa a wonte aseɛ sɛ wote sɛ mekasa a wahwɛ a wonte aseɛ wanhwɛ a ho bɛpere wade nti a
sɛde yɛsi wo a wokɔ asɔre ne asɔre yɛ wo to mu ne ade no deɛ meka no deɛ ɔse me nka deɛ ɔde ama me no deɛ ɔse me nsi asase so tefoɔ no deɛ me nsi akra ne nipa nyinaa wɔ asase so no wanhwɛ yi a na wokɔ asɔre nso na wabɔ ne fosɛm da adi wɔ mu nti wo so wodɔ asɔre no sene sɛ wobɛti deɛ onyame pɛ nti wanhwɛ yi a ɛbɛhaw wanhwɛ yi a ɛbɛhaw eti onyankopɔn te asefoɔ nam ne ba koro Kristo so nam ne honhom so sɛdeɛ ne pɛ ne teɛ ɛna wayi ne ho adi akyerɛ me na wasoma me nipa ma nkyɛn nti masɛnka no ɔsɔfo bi a ni bi diifoɔ bi a ni bi deɛ wate sɛ mahyɛ aseɛ no deɛ wɔwɔ a wonya nteɛ ne dɔɔso odiifoɔ agyema memfa twerɛsɛm nko a ne kasa ɛsɛ ɛyɛ bɔhyɛ de nyɛ twerɛsɛm Bible no nkwa nam de kasa ɛho sɛdeɛ Israel kronkron ne Nyankopɔn nam ne ba koro Kristo so nam ne honhom so na oyi na di kyerɛ me na ɔkyerɛ me ɛbere sofoɔ abɔ ne fosɛm no ɛno ho asɛm so meka de hyɛ twerɛsɛm no ɛma meka deɛ ɔnam ne honhom so yi na di kyerɛ me sɛ ɛbere sofoɔ mo akwan ni mo no yɛ ni ɛyɛ bɔne deɛ ɔtim wu a wonya nkwa deɛ ɔtim ɛma Kristo bɛto na bufuhye da no ɔno so nya nkwa odiifoɔ agyema adwuma ne yɛn nti madwuma ne yɛ agyanom tetebere mu Israel honhom a ɛba adiifoɔ no so ɔde ka asɛm a yɛde twerɛsɛm no saa bɔhyɛ no ɔde ama me nti meka ahenni ho asɛmpa meka ahenni Kristo Yesu na ahenni ɛho asɛmpa na maka atemu ho asɛmpa sɛdeɛ ɔnam ne honhom so no ɔde ma me sɛdeɛ Kristo ne pɛteɛ ɛnyɛ deɛ firi me sɛdeɛ somani sɛdeɛ ɛnɛma yi bɛhunu sɛ Awurade no mbɛdɔ ɛno deɛ asɔfoɔ no yɛ ndada adiifoɔ no yɛ ndada asɛmpakafoɔ no yɛ ndada apostolfoɔ no yɛ ndada enti deɛ Onyankopɔn pɛ deɛ Kristo pɛ na ɔde ama me wɔyi na di akyerɛm sɛ menka nkyerɛ wɔn ntoatoasoɔ yi meka ne sɛ yi no anhwɛ obi nte aseɛ ɛsɛ enipa kura su bi wanka bi ama no a ɛnyɛ ne yɔnko ne wanka bi ama no a ɛnyɛ ne yɔnko ne o ka bi ma no a ɛhɔ ɛno ho sɛ ne yɔnko no ne nua ne atemu ne ba ne mfa yɔnko ne nua ho ho sɛ na no Yesu Kristo miwura no ogu asɛmpa so ka na nipa firi abɔnten bɛka kyɛn sɛ owura wɔna ne nua no gyina abɔnten wɔ mo hwehwɛ wo miwura Yesu twɛ n'ani no wasere wɔ sɛ haha me na ne me nua no ɛne hwan me na ne me nua no wɔn ɔte Onyankopɔn asɛm no wɔdi so de nkwagye mfa makwakye nkwagye mfa yawo matum nkwagye mfa me fiefo ne de asɔre ne baaye no Yesu Kristo maame a wo na nsa na wo nam no so de ahenni ho asɛmpa aba no ɔsɛ sɛ ne maame antie onyame asɛm no amagye ani so ne nua no mu antie amagye ani so a saa nkwagye no mo nka ho we kyerɛ sɛ atemu no eba no sɛ de na no asomafo no nyuma ne sɛ no enipa anim hwɛ eni atemu no eba nim sɛ de Acts chapter 10 verse 9 enipa anim hwɛ eni atemu no eba nim ma yɛn hwɛ asɛm bi ansa ne atoa so na anumre yi na wɔn nsɛm baako mmienu ɛne mmiɛnsa bi me no bɛka ɛho asɛm odiifo agyema Benjamin ni wɔn nsɛm baako mmienu anaa mmiɛnsa nti wodeɛ dɔnhwere kakra yi a twɛ me na me ne wo ni nkɔmmɔ kakra
de me kan ebi ana be kire obi adwene ma me nka asem kakra nkyerɛw Yohane asempa John chapter 8. John chapter 8, verse number, verse 13. John chapter 8, verse number 13. Ati fi asam ne se agya no ne oba no adansidie. Agya no ne oba no adansidie. Na Yesu Kristo kasa e kire de oye. Bedofo se kasa Kristo Yesu a enema yi ne dia fa emeye nyina ne nsase ne aman hodo so no. Oba ye no wa menya ne fo se de enema yi hunu no fofofo ma ne saa no. Se ne nipa beti na se kura se Onyankopɔn asoma ne ye nkwagye enti. Na ode asem bia ma ne se won kan kire ye no. Asem na ode ama ne se won kan kire no eno kura nso ye another chapter eya asem foforo enipa nte na se na nye nipa bi akwa se enipa bi omoti baabi na mum na ye Israel ma Israel ma na omonti Kristo Yesu ase ena na Yesu Kristo o kire de ote de ofre ene de enti a o kasa ene ne enti a omuhu no ne enti a obaaye ne kwade na oka omonti ase se omunum se ye wo bia na wonso ya wo no ndiati fi asam ne se agya no ne oba no adansidie 13 osi na Farisifo no se no se wodie wudi wara ho adanse wadanse no nye no kore Yesu Kristo ka ne wote ne woye no ene adwuma nti Israel neja no soma no ma ne bae no wose Farisifo no etena ase hunu se daabi omuni Yesu Kristo enya adwene da edi Yesu Kristo amedofo yete ne nkasa no obae enipa ne si yamye o enipa ante ase ante de o ka ase mremremre amfa ama no enipa ante ase sa amfa ama no ozinti onu ka ne otene ne woye no Farisifo nso tena ase ka kyerɛ sɛ wa wudi hu adanse a wa ka fa ho na nye no korɛ edi Yesu Kristo korɛ ka de ɔyɛ ne de enti a ɔhɔ ne de enti a ɔba ne de enti a gya no soma no Farisifo no se enye no korɛ adenti a Farisifo na gye asɔre aboso Farisifo ne dɔ asɔre sene no korɛ de Yesu Kristo ɔyɛ no kwafo no omo do asore to omo se de Yesu ka mo ya atrosem me ba chaw ye ne eti ase nei hwan ne kwa asore bi onim se Yesu Kristo ya otrofo agye se esom foforo a omo nyi Kristo Yesu ni na osom bi agye Yesu didie obi enim se Yesu Kristo ya no kwafo Yesu Kristo ba ya na ne breso no na ye ni Kristo som ene nyamesom na Yesu Kristo na sema wo ka nyina wo kire o man no se de Onyankopon esite ne kura achi ansa ne nam na kwan so ne nsɛmpa na sun asane na huntasɛm ne bo aseto so ye nam so di Onyankopon achi ye fa no so ne ehunu awurade de obo ade no na ono ankasa te ase ne de ade a oye ne na senka nyina no one asofo ne wo dada no Farisifo no omu nyina adwuma ne ye baako ene wo kire mu se adwuma ne de omu ye no enya saa ne te ena Farisifo se da bi wo krache ye hwewa
ne o kan nyina wa na wudi hu adanse de o kan anya no kure ndi Yesu Kristo bre so asofo no bu Yesu Kristo se oye otorofo de sa no di fo agyeman Benjamin Kasi asoma na se won hwe ya me no mi nyina wo be wo se Kristo ahini hu asem pa Kristo hu asem ne ye ka maka to se osofo bi ni Ghana asasi so a o se onim de Onyankopɔn pɛ na afa number 2 otimi yesene me da we na me kan de hye de osoma me ne munyam se nipa bi te Ghana sofo difo o se wonim de Onyankopɔn pɛ yesene me ensi de onyame pɛ ne yeyo no eno na odifo agyeman be de hoho me ho anwade ne nsenkyene kwa de endem se eye second eye de to so mienu obi oba me nche bi enim se odifo agyeman de Onyankopɔn pɛ na enipa yo na nipa hu se we tete no enipa bi ene onyame nante ye edifo na ni nyame nante ye agidifo ene Onyankopɔn nante ye omoyoye no eno na me de hoho me ho ndi enkrofo na antikristo Yesu ase ndomo ka kire ne se adanse a wodi no ya atorosem 14 ose Yesu buase won se medi miara me ho adanse mpo a madanse no eye nokore ena Yesu Kristo so ka kire won se medi miara me ho mpo adanse se eye se na metie a de me ka no eye nokore de me ka fa me ho no eye nokore se saa ne ti engofo nse da bi ente saa etodi fo agyeman asem bi a me nim se me ka kire no me de me nim se eye saa ne ti but won so a wo hwe me won a wo hwe me no won so so fa ne sei o kan ba na beduru 18 o se na medi me ho adanse na agya no a osoma me no nso di me ho adanse Yesu Kristo esi so ka kire won se o kan ne bi o se okay wate ono a odi ne ho adanse se mo se adanse de nye no kra ono a odi ne ho adanse ena agya no so osoma no ono so di ne ho so adanse agya na osoma no ono so di ne ho adanse medofo anomre me no ka asem ba ko ne mienu pe asem ba ko ne mienu pe ti Yesu Kristo ma oman ne hu se ne bre so fo ne se ne wo ka ne so mo nte ase kora mpo a Onyankopɔn a osoma no agya na osoma no ne agya na osoma no agya no nso di ne ho adanse o de di ne ho adanse so obi a hu se Yesu Kristo bre so Onyankopɔn firi soro besi fom ka se me banie o yese dabi enso Yesu Kristo mi wura ne se ono di ne ho adanse agya no so di ono so ho adanse de ba adanse a enti saa na odifo agyeman Yesu Kristo mi wura na osoma ame no saa na me adwuma a ode hye me nsa ne de osoma ame se menye wo awo ntoatoso mu no saa Kristo no ono na di me so me ho adanse Yesu na osoma ame no Nazaretini no ono na di me ho adanse edi enomrei medofo ebi ana de wo mekan obi kwa wa no hwe Righteous TV ba ye nche ebi ana hwe Righteous TV wo hwe odifo agyeman wo tie ne nsem na Kristo di asoma no wo ka na hwa na afei sede usi do wasori nti
ono no kure na ado wasoro nti na obu afu na okeka ensem bi nanso de America na se me anhu mi odifo Adwuma Benjamin Yesu Kristo na osoma me no ne di me ho adanse lesa me kanse me te sei osoma me sei ne sei oseme nye sei na se wonte ase a Yesu Kristo ne di me ho adanse afei yebehwe adansidi a odi ne wo me ho no adansidie na Israel Nyankopon na onam ne honhom so nam ne bakru Kristo bo hye so osoma ame no adansidie a odi ne wo me ho ebia na Awurade mfiri soro ma hu ne da ampa nso ye wo ye hu se Nyankopon wasi firi soro am obi hu no apart from Adam ne Eve a no onam emframa mu ba won nchen mirodi fo Mose a onam na honhom so yi ne ho adi che na odan ne tikode ma no nenso ye ne osoma ye no odi ye ho adanse e che nipa ma e wa won to so obesoma nipa bi aba nipa ma nche no odi ye ho adanse Yes, so Righteous TV. 2 months. Em say 2 weeks. 2 months, 2 weeks. Now 2 months, 2 weeks, you know. Meka so Nyankopon Kristo di me ho adanse a. Waka de eba o manyimu. Onam no hom soma kam yensa na me kan ye me so Righteous TV enene bosome mienu na otwe mienu yi ho asem na me kan enye ada Kristo na hom so yi ne ho di kire me eno de ye kase ye kofa adanse odi ne wo me ho a eno de enya asem ketwa me kan 1 month 2 months 2 weeks ni no Righteous TV so ne yawada se ya ne so Righteous TV yawada se ya ne so Righteous TV yawada wia be se 11:30 to 12 ne so Righteous TV yes so ye kra no the whole Ghana me nko na me di ka hu ni visa dey me na ma me yetu nwa na mo a na me hwese ebeba mfena mam Dina me twen nti enne any 2 weeks ene so Righteous TV afei adanse edika ya Kristo izo Nyankopon anu so no Kristo ne bakro no odi fa me ho no yenkotie nkom hye wo edika yimra Nyankopon na hom so se hwe na mehwe na ma hu se asori na ma hu se no mo ya asori Nyankopon na wo se hwe afa mehwe na ma hu se bia foforo na eni ekuo na mo ya asori ha na ade kode no mo de ya asori na no mo se ye omo ya asoro abete asoro no mo yende omo nyina afira ituma aho na osemako ahwe na mehwe na mehunu se enipa no ana ogina sa platform no so ade no so no kasa na sofo no ya deda no wo ho ba bia afi omo se agina ya sa deda sofo kro na asa wo ho asemako a onro de na msoro a mehunu se asoro enipa no mo hia ho no wo mo se hia ba bi foforo na one de nipa na no ogina asoro kasa na yadeda no se no kure wahunu na ka kire asase se
monaka demoni monaka kraka ya fi kwa wi ka fi na ekro ene date ye say 22nd June 22nd June 2025 e free na dai de ekro oman e woman asore bi di kamfo ba be hu show asore ya wala asore no asore bo wa oba ne di animu na asore bo wa be ma we wo ye be ma asore ya se di kamfo no nipa nimu no yeba ni dini no ebi e ne di kan me kura me di say e ne di kan ani dini no e ne di kan amen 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 eba chew adanse we enkomhye we na me ka se Kristo Yesu osoma ame no adanse a wodi wo me ho no ebi ni on firi soro ma wo nhunu on si forma e ma wo nhunu enti Righteous TV ya kohwe sa prophecy enkomhye we 22nd June no na izo nyankopon na no so a order sa adiye we enkomhye we adidi kire me no sa 22nd June no on the 28th or 27th ena sa no osofi wuye 5 days the kan komhye we ne se de izo nyankopon na no so se menhwe no 5 days na sofi wuye obi anim se sofo ne dini ewum ayede na aba hunu se sofo bema na sa kire mu kura se asore bu ho a oba na eye asore bu ho a bema na ye we wo ye bema ni won se Kristo na osoma ame no onso on na edi me ho adanse e de kire mu we ya adanse se so te se me ka sa osi we ye bone a me dofo enyi wakoma akinye me masama me so de so amadika kan sisi se osoma me awieye mai makwam bone enti wo de awieye mai makwam bone won se ensem wo de ama me no me se so ye awurade de ade atwen me wo ye awurade de ade ahwehwe mo kira kwan afei we adansidie ba ko ni aso Righteous TV 2 months 2 weeks yenko adansidie Kristo di fa me ho no izo yakopon na ho so di fa me ho no yenko de to so mienu mra yenko mra sisiye izo yakopon na ho so o se hwe na me hwe no me hunu bro no so brononso na ositi na fe meti ene bi wachiri na ene a meti ye no meti se eni petim suma obi a wadi MP fo abai obi a wadi bina mpofem wawuo 2025 MP fo na ashase o mabai no ihu bro no so na osibinti na metine ne wachi se nipa etiem suma MP wabedi ade na enche wawuo izo yango pona mu so se makode na temso wura meti akirichiri ne se nipa esu nipa etwa adwadwe nipa awera fo mu su edema obi a wadi MP ne mpofrem wawu ose no kore wache na ka kire asase ise
enipa na abedi MP no obi abedi MP nso ne kwansa ne na odi bedi MP say wo susu ni 4 years na eda na limu no nkwana asa we ya de chimu nsem ene de tie sen second 22nd January 2025 22nd January 2025 MPA ya to aba ne nsen a omunyina aba obi ani age se wawe ne wadi nkunim no wadi nkunim de enso na nasa adichiemu nsem de si honhom fam no enam kwan so ba de si no eba de nipa edi ahurisi ama no ne se wanyan no nipa ese bi su ama no se ne ye dei nipa bi su ama no se ne ye dei adichiemu nse 22nd January 2025 Amen. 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 Medofo we ya dance ya etosuminu a Kristo Yesu osoma ame no odi ni wo me ho nti de odi me ho adanse ne nya nipa de odi me ho adanse no eye Kristo amese wasoma me no e ba jo tie ni yo prophecy ya umbo ne sesi e em se ebre nti no motwa so on se me ka se mu se nipa bob na wo bro no so ka bo so wo ko akira ampa bo se ade ni siye no ampa ema gubro no so esu mo betimi anya ho na mame sa ho no kakra no ka bo se ema gubro no so a omusu obi ewu ana na obi ewu na onka se enipa gufie esu na news obeto abonte na obi ehunu bi no ampa so ne nipa gu abonte na esu bro no so eti Kristo na osoma ame no ono na edi me ho adanse adentia odenkra bia soma me se memfa mra wieye mai se be ya mo benya nkwa odenkra bi asoma me mo bobra bi mo tenue bi mo tisuba bi mu asofo adifo asempakanfo asofomamefo wona nya nkwa asore wona ekwa asore mo temrato bi mu etu wasase edi me ho adanse e de akere mo 2 months o de hwe de chama me yegina ha no ye nkofa 2024 2023 2020 2022 2020 prophecy ye fa asase ho ma ye fa 2025 year ye see ma fi 7 months ni no sa prophecy ni nko na de ye fa sa prophecy ni nko na ye fa 2025 pe yawo a ye see mu ehon prophecy de ya asofo de kura de menya mo mfa mai 2025 ya January mu de ya asofo kura de le kura so ti a oyem behyew ene de na asofo ne ya 2025 enti medofo eye 2025 ho asem ne yeka ye saw Righteous TV 2 months 2 weeks yen hwe de na meka se
omu twa ade obro no so de hwe saa prophecy no nam so awurade nyankopon na no so ne bakro kiso so o se me hwe na hunu bro no so ani pe twa adwo hwe ho no bra obedi ade na enche wo medasi hwe medofo so ho no on se enkom hye ne se bro no so de osoma ame no omame hu bro no so ne nipa on se hwe o enipa o te se yewu ni fi esi ho na nipa esu abontene e wo bro no so wo de hwe de ne ye hwe eye UTV fo e na airfo nipa no wawu ni fi esi ho enipa no tie nkomhye na de osoma de ma me ka kire asase yi o man ka se me hunu se efiem na nipa esu me se me hunu se bro no so ampa so nipa o te se yewu a ni efie ni so ye bie pono enso ne nipa gu abontene na esu nyankopon be ni we di wadanse ye odifo agema Benjamin Israel nyankopon na ne bakru Kristo so aseda ni animunyam kan di me se wasoma me awon to so yi mo nchen me se wode nkra bi na asoma me dedi kan wose me nkan kire mo se ensori adoso agro na nipa edi ndisa ode hwede wo hu nyina na budi ya me kan se ya atrosem na me se wu a you shall see and the Kristo no osoma me no won na edi me ho adanse ansa hun se Yesu di obi ho adanse da odi fo agema ho adanse afei men kasa bebiri me se ye be pon sesi a enkomo no be ye odasam no be ye odepa bete be pon sesi a we men kasa bebiri na me pe ade bi no ade ahunu se Yesu se de me ye no soma ne asoma me Falasifo asofo se da bi ye nsoma obi a na wankasa kra odi ho adanse redo ena Yesu se bidi mi ho adanse mpa madanse ne nokre afa owi ono ne twetwe sa ena Yesu se madanse na midi na agya no kra osoma amenu so di mi ho adanse John chapter 8:18 wose agya no osoma amenu on so di mi ho adanse edi Kristo osoma amenu Yesu a onam no hom so osoma amenu ono na odifo agema Benjamin odi mi ho adanse ti bacho enkom hye mi no amamo ahwe ndi medaso ye trofo de mam okay sem ye trofo de mawa meba me ka sem akire wo enna se wugidi sese Kristo asoma me ampa ene nhira nso ne wo ye nsan ko hwa adanse wi mra 2025 ye on said ebisa date ebisa date yensan ko ya enoro ya adanse na otwi twam ya adanse enso so adanse Kristo di fam ho eno so yenko hwemra sesi ya Nyankopon na mahom so sehwe na mehwe na mehunu stage mehunu stage kese
stage kɛseɛ na enipa atwa ahyia wɔ aseɛ na enipa bi gyina ɛsoro na ɔregye nkurɔfoɔ no a ɛgyina aseɛ no ani. prɛko pɛ na ɔsehwɛ na mehwɛ na muhu sɛ enipa no a ɔgyina soro no a ɔregye wɔn ani no enipa no a wɔasɛ n'anigye abɔ mu paa. prɛko pɛ na ɔsehwɛ afei mehwɛ na enipa na ɔmɔtwa ahyia wɔ saa nom stage no ase no na enipa no asa multiply nipa no bi asa bɛka ho nanso nipa na ɔmo bɛka ho no nyinaa fira yituma prɛko pɛ na ɔsehwɛ nti wɔn na mu no sɛ deɛ ɔɔto nwom no nipa na ogyina so ase wɔgye ɔmani saa na menka nipa na ogyina so ase wɔgye ɔmani no prɛko pɛ na yɛama no so na ne kɔn da akyiri na yɛde ne hyɛ adaka mu. prɛko pɛ no yɛama no so na ne kɔn da akyiri na yɛde ne hyɛ adaka mu. asɛm akɔ ho de nam sɛ owura mehu no sɛ adeɛ na ɔmabɔ ne kɛsɛ na nipa no gyina so obi gu fam a anigye aba hɔ no enipa na ogyina soro hɔ no a ɛnam no so ma anigye na aba ɔmo mu wɔ ɛhɔ no nyinaa mu no yɛapagya no a yɛde ne to adaka mu ɔsɛ no kura wahunu. afei prɛko pɛ na wɔsehwɛ nti deɛ mehwɛ yɛ ne sɛ mehu yɛ ne sɛ baabi a nipa no ahyia saa na ɔmo esu na sesa yɛ tuntum ko ano afei nipa fie obi a ɔba biara de bena ne osu na ɛbɔ mu nyinaa nso so obi ade ne nsa gu nti obi ɛba wɔn nso hyɛ tuntum. afei prɛko pɛ na nipa na atwa ahyia no mu ba no kyɛ sɛ awerɛhoɔ atɔ obiara so awerɛhoɔ aka obiara. ɔse makoa deɛ wohunu yi asase a wote si ɔman a wɔ mu yi onipa bi a ɔgyegye nipa ani na nipa dɔ no na nipa ani gye no na nipa nsusu nka bi nhyɛm sɛ wɔbɛwu ne berɛ asa. nipa na ɔgyina soro no ɔyɛ bɛrima nipa ne din no ne din ne bi ne ke sei ke obi wɔ nkwan a ne ho ɔtene odi na kwani aba Ghana fo pɛ n'asɛm ɔgyegye nipa ani enipa nka ihunu nipa nwene huhu sɛ obɛfiri asase so ne berɛ asa ɛde de ɛtiyɛ sɛ 23rd July 2025 23rd July 2025 23rd July 2025 biribi asi ho mfam a ɛreba adekyeɛ mu a ɛbɛma awerɛhoɔ aka Ghanafoɔ nipa dodoɔ no a nipa no ɔnyɛ obusuani but awerɛhoɔ bɛka ho nipa ɛfiri sɛ obiara bɛka sɛ ɔte sɛ yi o ebesia ma nipa aka
ne nnwuma pa ho asɛm so wɔte ase so ɛnde ɛyɛ nka adekyeɛ mu nsɛm ɛfiri nnɛ da yi deɛ korɔ Ghana man bɛkye awerɛhoɔ news ɛfiri sɛ nipa a ɔgye nipa ani gyegye nipa ani na nipa enim sɛ obetumi afiri nipa ani so ebritie yam biribi asi esumu ɛba iLiveNG.com. It's indeed a sad day in Ghana's music industry as the legendary high life musician whom we all know as Daddy Lumba has sadly passed on. iLiveNG.com. Who is your prophet? na mehwɛ na mehu stage ɛfɛ yituma prakɔpɛ na ɔsɛ yɛdi wɔn na mehu sɛ deɛ ɔɔto nnwom no nipa na ogyina so ase wɔakyi omani sana menka nipa na ogyina so ase wɔakyi omani no prakɔpɛ na yɛama no so na ne kɔn da akyiri ɛde ne hyɛ adaka mu prakɔpɛ no yɛama no so na ne kɔn da akyiri ɛde ne hyɛ adaka mu nipa na ogyina soro na ɛnam no so ma anigyeɛ no aba ɔma mu wɔ ɛhɔ no nyinaa mu no ɔse makoa deɛ wohunu asase a wote si ɔman a wɔ mu yi onipa bi a ɔgyegye nipa ani na nipa dɔ no ne nipa ni gyina ne nipa ensusu nka bi hyɛm so du ne brase Francis,
so no ye bema nipa ni din no ni din ni k say k amen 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 medofo animonyam ka menyankopɔ din enye nipa na wawu no na eye odifoɔ Agyeman Benjamin de mo meka Kristo amese wasoma me no meka dia wodi me ho adanse ede oye ediye ya lumba die ya ye bo ne siesie ya Ghana ha di for do se na wa ni parado se ne krem so mu ya di fo a omuni ho a obi ani ho afi wi se na ye dai ade na Israel Nyankopɔ de hunta o mu nyina wode we ya dance se wasoma me ndi de me kan asa wasoma me fiti ase no a me si bere bi asofo bi ni asempakafo bi di matem ebro me bayi ka se me kuta ahomone omu twa madapa ono ye Awurade dia no sa asofo na asempakafo no ye Awurade dia no Onyankopɔn medi won ho adanse ye da omunwuma kura da di manipa hu so omonye omunwuma da di manipa break Kristo som na ye sa na tie o sori tia de wasra no a sa ne ko wiew anse Kristo na oso amene dofo anse ono a na edi me ho adanse hwe ya so television 2 months 2 weeks me pa cho bisa ho se Ghana wote no da be na hu so odifuo bi aba TV so na TV ye ne dia na watimi a hye nkom be se busumi nsia kra wa hye nkom ye nsa for man na wotim na mana bam na adechie mu nsem tie tie kasa me so se asase a wote si oman a wo mun e kire so wasoma me a wo ntoato so ye mu nchen wasoma me mu nchen ede na sumdue de o mo benya ohomia ma mo kra hwe o hwe lumba die ya enkomhye Israel Nyankopɔn da na di kire me ukuada na me kan enkomhye ho asɛm a memenda 3 days busa ho se eye de na de osoma ameno ma ohwe ma da ne ben ya koka nansa pa nipa na wu ene onam ho so se men kan kire asase a metesui no onam ho so yi na di a kire me e kire o se wode mo nkwagye ho nsem asoma me a wo ntoato so nti de opo me kasa te ne nkwagye ho be ye ne tene masem ni nyina ni o masem ne ye de wo nti bi da ene de munim dada mu nti menye edofo de pacho wo ya maka kire wo yi bosome mienu na otwe mienu Israel Nyankopɔn no osoma ame no wa makwan wabie TV amame waso TV amame adentia opesa won TV de nke kakura nkodi fo adwa menka ho David menka ho kura mensem fata eso hwe makwa ne madwuma TV no mensem fata menam kwan be so nanso de osoma me ne pesa won to so ehunu sampa wasoma me semme kan kire se mwafun onyame na mo som no Kristo na mo som no mwafun sofo be difo be ene wo Ghana ha afi 2025 waka enkomhye me ensan for man ho ni nyina abamu da ye wo hunu bi da na 31st dia kura no wo betimi aka 31st dia enkomhye 30 ne bia ba akopɛ na asi no wo de beje fans
31st on be kan commission 30 o ma choro listed prophecy e ba to ya me kasa unu se krata ekura me en na kire o Kristo kura honhom kore soma me enti wa yam sononko e wa sofo ne adifo nim adentime se wa soma me wasin sore na doso agro e na won to so eni pedi ba cho no so beje dia na wonyeni metime ka kire so so we gina bro no so wasi we MP we metime ka kire so fo bi bewu hwelumba de se de prophecy ni sitie mesi stage kese makato se ohini bi ni Ghana sofo bi ni Ghana wa metulumba o difo bi ni Ghana wa metulumba o si munyene wonni bi ma sha asamo ma bonkokora emrante aba wasasa emrante ne ho wiase fam no kohwe nase Israel nyankopon ono oni ma de kyemu nsam ne de okum no mankwa obekum no aka kyerɛ me wonam hawum so wayi ne de akyerɛ me a me ka tso so onyankopon se asɔre adɔso agro na de also yɛ Pentecost ni also yɛ Assemblies ni also yɛ Anglican ni me senti Kristo na me ka so asɔre fifiti ase no won na edi me ho adanse eti madwuma ne nyamodifo na muhu mu no de ni bia Israel nyankopon na honhom so de bakro Kristo so wayi ne ho adi a kyerɛ me awon to aso yi mu eti mitimi hwe nipa se ne nipa ye mmɔbɔ me hwe de onam honhom so de na di a kyerɛ me na me hwe de nipa ya ne se de nipa si so sa dɔ asɔre a na awre ho aka me on so ye lumba de prophecy no se de ba ya America no on se duru bia no masi apini me se de mahunu no eye me kaya ne sa ye me hu ye me nwanwa se ade wo ye sini epie na wada na dini so amase so na empie na mbe ye patapa se mbesi ano a emma de enti osoma me no munyi ni da to sin sorry adoso agro ene ni pedi osimin kan kire mo se Israel nyankopon se min kan kire mo se oba bi a wote abibi mamu oba bi a ye nipa tuntum a wama wotiri mi te se medie bi na abaye ne peme no osimin kan kire se atemu da bro beto watwene enkra na me hya ase no me se de osoma me ne edi me ho adanse oso ode o ye sofoma me wode also wo ye sofo yere sofo na wo yere monkom makoma na montenam ne ye nhwe nkopem twabere mbaga se ti madwuma ne nyamodifo nderi bia ode nkra awon to aso e makwambone ho nsem na asoma me nti me kama kwambone a modo awurade ne nso mode mano fafa oso ba bia wo twe me no ono nyankopon be ku atemuda osemen kan kira won to aso yi dia dan ebe ye dwese ndina meka se Kristo osoma ame no won na di me ho adanse ndi me madwuma nse odifo adwuma beja me no enye modifo na muhunu ni bie o ode nkransem ne soma ame enkransem ma bone fosem mo mumu yo ne mo mrato mo chiwode amosade onyame ho ahoa mo ho na muhuru nebo mon semone ho nkra no de soma ame ndi onimsa nhwa me kan mo nyini nti no wa hyase na odi me ho adanse no enoma me ensa makan de Kristo na mo so de ma me ka kira asasi se ne me ensa 3 days 5 days se de me se if me ti na chiri e di 5 months me dofo suro se nyankopon ameka no wasem Yesu ameka no wasem chiri suro no na gimi Yesu ni di sam ne ma me ensen nkom hye me ensen se ye wo no line dasie no telephone line dasie no yellow ayina
0594 844111 saa number no o message bia fafa so frɛ wo mo ha o message bia fafa so ne ba chaw ye wa pampamu woni de emfrɛ so eno de nipa bi mu no mo se ya on person mo send mo ba ma ni kakra ento mo tin ye de to so ndi eno mfrɛ so de wa ase no da ho mi no eno so na frɛ midofo eti wo de hwɛ sɛde Yesu osoma me nti bi obi ho difo agyeman na dwen ne sɛ ɛyɛ difo na bi no wasoma me awo nto ato Yesu kan sɛm bi John chapter 10 verse number 37 ati fianso wo se Yudafo no pese okum Yesu o se Yudafo no hyɛ ase sɛ afede Kristo wo mbekunu no adentia Yesu kan de oye ne de agya no ne nipa ntem ne de oni agya ne ntem no o mo antena so mo hu ne sɛ oye busuefo do mo hyɛ ase sɛ o mbɛpɛ na kunu ato atwene na wafiri o mani so etitie John chapter 10 verse number 37 o se se menyo magya no nyuma a ene mo nyimi ni tie o se menyo magya no nyuma a ene mo nyimi ni na se meyo na me de mo nyimi ni a mo nyinwuma no ni Yesu se senka obaaye no de oman na sofo nim so Onyankopɔn pesenka Yesu ye bia saa de omunyini ni ne mum de Onyankopɔn opɛ ne sɛ Yesu ya adenti de omunyini ni okay o se hono so munyini ni a anka fi o ka asɛm kyerɛkyerɛ oman ne asɔre ne asɔfo sɛ mofom asafunu mochi wadie ne munyai na sɛ o se montena sɛ ya anka monhwɛ enwuma so anwade a agya na osoma no nam ne so no woyɛ na momfa no so nyina so nyineni ene so di fo agman ka sɛ bi o medofo die enoma me ensa me no aka ho asɛm de Kristo adi mi ho adanse saa no ma me ensan se e wo kura wo hunu bi saa organ hada kaka na mi nya nyame adwuma ye ese ka me yetorofo ade ntia de America na saa na odifo bi aba etie de America na saa na sofo bi aba otie de America no saa na de ofre no apostle bi aba otie de America se Yesu di mi ho adanse na me honhom so no ede de ya bɔ kyerɛ wi sofo difo be no hunu bi saa da to wase oye oba men kan kyerɛw wo twe pɛ me o de opa fa so da mene oso obeto watwene fa so da na de mene ne bonso ogu so pa so ta wo se de akyele bogu so wo se atemu da bro obeto wa wu so obeto watwene wo de mu ni asofo na chi ndi na me hwɛ se de osoma me no oman yakoma edene efise mi wura Yesu Kristo na Yudafo no hwese ebekunu no akomadene ndi odi mi ho adanse de adanse a Kristo so amena no so odi no e pa chaw eduro bie no ebetimi aye esum abofo bie ne ho abosun tumi bie ne ho ebetimi edi ye nkomhye ebetumi aye bi da ade ya meto nka brekyerefo e wa asase so ya meto akonfo e wa asase so ya meto bom so mo kopo ase bo mo ma mo ata ne tena hwan na atimi aka bi da kan na mi nche na mi nya Nyankopɔn adwuma odi fo agema Benjamin ni bedofo enumre mi gina mi wa Yesu Kristo mo buruhunu so esrew ene ukra abro hwehwe machira kwan eso wode won kra nsɛm a abemu watimi ne nanante yi na wagye wo free asofo abusuefo ne nsɛm wagye wo free difo atrofo abusuefo ne nsɛm mo nsɛm pi meka sɛde wode ama me no wode asoma me yebeto waso enti so wonu odifo agyeman obu wa na dwena ne sɛ ye adifo na bi wode wunni mo nkura ti mu
na so oni modifo agyeman ene de ofiri ene honhom atiri mu a ka beda Awurade ase na wapachew na wabɛhwehwɛ ni Nyankopɔn na ado ho abɛbata no wabɛhwehwɛ ni Yesu na ado ho abata no eso wakam atamusem sebe ya mobenya daa nkwa e de ama mokra wagye me nkwa oma me nkwa de me kan ye nyina achi se mpacho oma me nkwa e pacho nko bɛyɛ wei me wa ma me nkwa dada akamo me firi ase pɛ me kɔ oba ne nkyɛn me firi asase so se pɛ wo de wote se kyana pa wafa me kɔ wote se anumere wafa me kɔ ada bɛte se wafa odifo adwuma kɔ no mo wɔnenye shata de fufuo e ma wrɛ ho ensuma me sun ho ensuma me sun ho amma me nkwa dada asoma me mo nkyɛn sɛ wiye mai sɛnye bɛya wo bɛhu de Onyankopɔn pɛ de opɛ sɛ moyo de opɛ sɛ ɔde mu gyina na mo so nani ɛnyɛ mo asɔre a mokɔ nim na mo so nani o no ɛno nka ho ɛno de mo akwache nanso ɛnum na mo hyɛ ɔno Israel Nyankopɔn tatefuo bufuo mo hyɛ na bufuo mo hyɛ na ahomete ni mo bro ho ne sɛ medofo maame papa brother ni mo bro ho ne sɛ wonya nwuye na ma de wani hunu na wote ne woti enhyira ne ho nyame ya domo a kwasiada be nim behia nyame ya domo a ukuada betimi nim ahia kwasiada ukuada hwehwe odifo agye machira kwai mani bɛgye ma okra so bɛhwɛ machira kwai mani bɛgye ma wo na wo de te ase na wote mene no mani bɛgye ama so ne mbe nante so on se de Israel Nyankopɔn ne honhom ene se de ne kasa enano Deuteronomy chapter 18 verse number 22 oso odifo wi obɛkasa Awurade dini mu asɛm na anya hɔ amamu a munsuro no ekom de no na fu no de kasa ekom anibre oso wakana ba mu dia munyina yi de mayi a kyerɛ wi obi kwai odifo no ɔhyɛ ndem no ɔhwɛ manim no ɔyɛsɔfo a ne ho badwire ne yam bɛhye no ontimi nka sɛ o di adenti ɔhunu sɛ honhom we na ɛyɛ adwuma no ɛnyɛ ɛnafom honhom na ɔmusa na ɛyɛ adwuma no honhom ne nafom ade yɛni asɔfo nkɔkorafo yɛni adifo nkɔkorafo sɛ honhom ne da fom de a ene nka bi omu na si mu akyɛ nti ko omu no ɔde nkrabe ma omu no adi omu ho adanse akyɛ sɛ ampa me na masoma wo etimi dɔfo yi wasum me pa ɔkyɛ o megina Kristo Yesu mu buru yi wasum na firi saa breko yi tie me na bɛboa wo prepare sɛ wobɛtie me na abɛnya nkwa odifo agyema akwa ne nyɛ sɛ wobɛhu no sɛ yɛka tumi ahoɔden ya ahoɔden yɛ nsɛnkyerɛne a ɛno deɛ mese ɛno deɛ yɛde to hɔ ansa na makatemu asɛm sɛ na mero Yesu Kristo katemu asɛm ɔka hini ho asɛm pa ɔtwi ɔman n'anim aka ɔman n'akɔmbɔne owie a nsɛnkyerɛne nam nsa so aba na ahyɛyɛ n'animuonyam yɛka ahoɔden ne a mese sɔfo bi ntimi nka sɛ so ɔse Kristo nam nipa nsa so yɛ ahoɔden sei na ɔse ɛwɔ no so sɛ odifo adwuma no ho bɛyɛ nwanwa wodi aduro kura me sɛ wo boa wo do pa ko wi gadaw wo boa sɛ Kristo nam obi nsa so nyane nyina ne sɛ ɛna ɔde di me ho adanse sɛ de bɛyɛ awon to so yi sister firi nena me sɛ wo pa tie no ma me nsan a Israel Nyankopɔn nam ne ba kro Kristo so ɔde di me ho adanse hyase ne dwa ne gyere wo kra wotwe pemia me se opa firi ne jai enye sa sister de eba wo so no ete se de me ka se we ba eba na aba no ma na si we ba wo de kasa kire wo de bo kokko se tie nipa na wo kasa ne ne be boa wo kyena de wo kasa no tie ne
ɛbɛboa wo kyena masɛ mina ne sɛ ɛnɛ bɛka biribi na kyerɛ wo odiifo agyeman wahu no Righteous TV so no ɛdɔfo ɛnyɛ mɔdiifoɔ no bia daabi Israel nkɔpɔ nam no hom so wasoma me ɛwɔ awoɔ ntoatoasoɔ yi mu wɔyi ne ho adi akyerɛ me ɛna ɔsɛ mɛka awoɔ ntoatoasoɔ yi akɔ mbɔne ho asɛm fa nkyerɛ wo ɛnyɛ wokɔ asɔre akyɛ nyɛ mekɔ asɔre asɛm ne mmom deɛ ɔyɛ batwemba adɛn na masɔfoɔ no mɔdiifoɔ ebinom tumi hyɛ nkɔm wɔ asɔre fie ɔne nipa ntɛm ka dorɔ sɛ ɛhyɛ ne nyinaa kala ɛka aduane a ɔbaeɛ ɔfiri fie ba ɔdiiɛ na nneɛma ɛba wei a mekeka nyinaa ɛnneɛma mmiɛnsa a maka yi bɔ ɔsɔfo bi ne diifoɔ bi a mepaakyɛ wɔhunu ka yɛdi ma mentie ɛnna ɛkyerɛw sɛ odiifoɔ agyeman ɔno ankasa a Kristo Israel konkro Nyankopɔn no ɔnam honhom so wɔdi me ho adanseɛ ɛde akyerɛ mo nti ɛnwanwa sɛ obi so television 2 months 2 weeks na wohwɛ nneɛma a esisi a Kristo da de kyerɛ no sɛ bia mo bɛgye deɛ edi akyerɛ ɔbɛka nyina adi na mo dwane agye mo kra na wanyɛ wanyina wanyɛ minim ebinom falasifoɔ no ɛfɛn sɛ Yudafoɔ no patapaa nyamesom ne Kristo so mo patapaa oka waka Bible so waka Bible hunu Awurade enumere me di wo besi nyame adom e bɛsɛ hyia kɔsia dan ne menhyia hwan na ɛpɛ ho me ama ne kra hwan na pɛso hunu sɛ Israel Nyankopɔn deɛ na wo te free tete no sɛ wo da so te saa nnɛ bibia ne ho asesa hwan na ɛpɛ saa akwanya no na ne nsa som na ɔno so anya bi na nakoma atɔ ne yam ɛne odiifo agya bɛgya menhyia frɛ numbers de gu TV na ase no number mmienu ne gu TV na ase no frɛ na ne ɔmo ntwetwe nkɔmmɔ na ne menhyia mehwɛ ne ɛba na mehwɛ ne ɛwɔ hɔ a ɛne deɛ ɔda na di kyerɛ me nam ne honhom so no deɛ ɔbɛyɛ nipa a memanya na nka adi mmirika ɛte sɛ deɛ wahunu sɛ woda dam na ɛgya atom na wopɛ kɔnyɛ dwane na nka adi mmirika bɛhyia me adentia wahunu wate ne ɛba nti wopɛ wo home de ama wo kra mehyɛ ɔbɔ sɛ menya Nkɔpɔn so ɔnya wo da ɔnya wo akwan nyinaa mu ɔnya wo da ahoɔden tumi mani yɛ nyinaa yɛ ne dea ɛnɛ no mmerɛ yi ɛkɔ so ara mesɛ Onyankopɔn sɛ n'asomdwie nka ho aha yɛ Righteous City aha yɛ Righteous City Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom aha na abɛhunu Righteous City baabi a me no kasa no mmerɛ so yɛ Righteous TV adeɛ meka ne sɛ wa wani abere na usuro Awurade na apɛ sɛ usuro no na nso hu ne ɛwoyɛ no monti na ɔsoma ame ɛde sɛ Yesu sɛ medi me ho adanse a madanse de yɛ nokorɛ na sɛ monyini a agya no so di me ho adanse Yesu Kristo sɛ mohwɛ na sɛ menyɛ magya no nnwuma a ɛno deɛ momfa nyɛ mini na mo sɛ meyɛ deɛ a ɛno deɛ nka monyɛ mini na ɛno nso monsa anyini a ka monhwɛ nneɛma a wɔnam me so yɔ medical free maka kyerɛw sɛ odiifo adwuma menyɛ bɔne deɛ no so wonu sɛ nyɛ Kristo akwaya a afei hwɛ deɛ mekaeɛ no sɛ maka atorɔsɛm a ɛbɛrɛ na Israel Nyankopɔn ahohom so na wada suma sɛm adidi akyerɛ me ɛkyɛ sɛ menka atorɔsɛm de sɛ bia owɔ Nkran Takura de Cape Coast Kofodua kɛseɛm owɔ Nkɔkɔɔ ahemfa na wɔ Axim
takwa asankragwa oboase fa na wo sunwane bodi sahwi babia ni yoso fa na wo tepa temale na wo wa na panduli ekwa ne nwa ya ko Google Play Store ho ne Google map no Righteous City Ghana edo be fia ha na obeduru ha woni beje keke wo hwenyu enwuma onyankopon na modifo agima Benjamin so no ahya ase a woni beje keke de fan kwanche ye ho de fan nipa do onyankopon tem ho de fan nipa so be brede ho asem awurade ho woni beje wakoma beto yam de ma wo mpre ho na wonya hantan onyankopon nim ebra unim so ya hantan so na wo ya hantan on sa sama me kan no mrei ensema si fi huduom na yesa na tie wo de nkra na soma ame ejene menhia ufiri nkra na eba ba bi ofiri oba no okọ Google Play Store map no so a Righteous City Ghana wo gogo a wa na wo drive wa edo be ba ha sei e wo dwoso e chen krom ha ya maka jo se dwoso ni e chen krom e bom ensuo na dantem nye ensuo na di anke bom baako ka wo yesidan ma wo yesidan na ka aka bom but ensuo na dantem to wo tere ensuo ni firi so no aba ho eni mi hia yankopon ya adomo a kwasiada eni mi hia ukuada ehwodifo agyeman Benjamin echira kwai ebra peso sum izo nyankopon yi o peso sum Kristo Yesu yi akoma beto yam nye botoro bonyofo no nye botoro bonyofo on wona pese osuma urade yi na no osumafo po no se papa o pese o ye no ntimi nye hia mi wura Yesu Kristo bo hye no ntimi ye te o pese o ye papa o ntimi nye eni me hia masem nyina ni na fe no achi no obeda nyankopon ase e wona kwan nyina mu na abon sampa izo nyankopon onam ne bakuru Kristo so se wo ye no kwafo ne bohye ne no nokre adaedi ama wo ntoto so yi onam na koa odifo agima Benjamin so ubi shira safuru adidi se ye no nyuma no eto ntwai eno nyanka me nyankopon asedan kan dini wona bakuru Kristo Yesu nazo dini mo edu besi ha ebesa ehia biom amen. For video na bubu ya tie ho ampa amen Israel nyankopon ti for konkron amana mai mu na ye hwe wosia ho oyame di for mebla yi se ohuru su ni pansa so da Israel nyankopon ba tie no Sadi nyankopon ti for sitie wo so ohuru bi ta yenno sese nyankwada emidi for so nyankopon so onhiraw Israel nyankopon ba tie no me papa ti for bra yi se ohwam fa so dia wo nyankopon nam wo so ama ne nsa ka wo so obuodi ani die kwa so ansa na ko beti adanse no obese ko muni mu ni kakra edi show nyankopon ti asefo no ani monyam Israel nyankopon ba chien ko ba so ba do shira me papa ti for brother oya hoho ọmọ adam hata oni nyankopon ti for ni mo mpuni mputa na nyankopon ti for eja no kokofo for ya no soma mo no nyankopon ya wo soma mo kwata osoma mo de mo ma asase no kwatie ye ti na mebra wo ya de wo hye Israel nyankopon ba chien oya me di
for me pacho o say aye last year December oye galamsey ni awa papa mega pacho sorry Prisia ahono oye adwuma na ya medi for say December num ya to ba ni wie ya na ne wo for free me chasa ani die pass no for be wuyi no for ni wuyi ya no ya medi for me da ba ko she fridge o say abira no for ni wuyi say kim e free ho na adwuma nyina sai ne meso de adwuma nyina sai obako obaba ne nsansa de oni ne yiri fo beti no na aye tene o ya medi for say afedi o de ni atoto a ba bia se ko nyam wo free no wa cha wo bia free ba bi ma na ye na eduso mo ye no fa na ye ewo ni ye twa mu yi na medi for so mo ye no po oni sikanti aye no ntimi akwase ye ana ma ye ye no twam na ya medi for wo se abira ho bra no o yonko bi no ka che ne se o minim di fo bi wa ha eti ne ye yonko na ya kwa enim so be ye nyama bi ama sen ama bra ya bra no eto be twa ya medi for pa so se ne yonko ne coin ama di for ka che so ba ge ne 1000 to di ka twa mu 600 aba na ka 400 so de kopo so o so bra o kwa no hwe nyama di for ne yama na bra no opo so bre o tira si no se da bi we miss ho pm Israel na ko pa chiem yana nano anam yam roti fo ati my soul anam yam roti fo ati my soul asidani mo nyam kan nyam ko potim me pa so radu o israel onami di fo na no no so ebi righteous TV the gateway to heaven ahimia TV no ankwachia TV no training TV no asadanko so ko nyankupo tini me pa so radu o israel we papa tifo brother you say o chinchimi TV a ono wa baby o di no apem o chinchimi TV a no kokoto righteous TV me yamidi for say o do o man o jina ahye enu o tie nyankupo tifo mse ye o tifo ajma Benjamin enu nsama unyankupo dode asma ono o dane di wa asase ne so yamidi for so o hwe se de o sikasa na o hoye ne hudwiri o hoye ne wanwa se de na no yewura Yesu Kristo person for eso owura ye o nsam wo hudwiri no me brother isi wa papi Israel nyankupo ba chiem me pa so radu o israel onyankupo tifo brother isi afedi ensem bi obeti afi wanu no na afro wasate se wodi ye atuma ni nyina obuli ya medi from pacho no tifie me pacho chese do ne yire ne mo fra be dikwa na aye tene na ye na ensem no obeti afi wanu no wasate de ye atuma se onko ba bia ji o tifo ajma nyankupo gupo no tai no abra woni nyankupo tifo mo funi puo o si hata o ye hoho onyankupo tifo me brother is say we no bana ono se da bi adena me tie nsem me ntra opa ene e odifo ajima nyankopo mesrew ya brofo famame odifo ajima nyankopo mesrew ya brofo famame Israel nyankopo ba chiem me papa odifo brother is so kan sa asem no eno to na mo pieye opia ya no kai sai o maami ni bi wo asase a o mutu so agudie ana o ko maami ni ano ho me ba so ebere o ko maami no sa me ba na upe bia na dada what na wa ama me dia ma manfo mo ba titi suage ati fuati me yan kopo ya nya utai asida ko so kautini me ba so radu esiraw onye kopo difo brother you say o na ma me ka chese besin na me nko na me ko se ba bia betinya aye so atuma ya me difo ba cho se o ma me ni de no ko ye o de no ko asase so betima ba ye so atuma no na o tebe be pe no ma me ni be wuhye afene sensema sori bebre o se me de o difo ajima nyankopo gupo ana me hwa ne kwan onye me difo ampa me brother you say afa okoko nya yonko bi opa aboafo no unya kopo opa to bi kwa ni dema no okoko nya yonko bi
senior asase no mama usika na dia kwa machine na dia kwa small start ya yatuma onyankopon tifo mesra ya tifo atima benchamba ya onyankopon yadiyo asedan kwa so paniti me pastor radio shiraw onyamidifo pacho so afere wa start a o ya asase ni so atuma na yamidifo asase no so asase ma amini be free mu no na ya manso sem tia afere de say ya toma ni ya bemen na me pastor enya buketo asoso o se afe o ko bia o ko no pa ni tv ni tie right to see one na 24/7 o so oni fi wota o ya mi di fo so o ba no o pa o so di fo di menya ko po mi ko di men di wai na mi di fo o se o de kakra o sa ti o ye atuma no na mi di fo o se si o butu ho asase na nya takito o 50,000 plus kani sika 500 million etwam na mi di fo so nya ko po na bo so oni ni asiata o right to see na o sha wo no Jesus Israel nya ko po ba chien me pa so ga do shiraw oya mi di fo o si se sei asase wo tia ho ka ama asase ba ya ne tia na ya mi di fo o se dia no first oni ni yire ne ma beti po na ye tene no se so na mo di fo ati my wo so ona mi ro di fo ati my wo so oni se di obeti ya ne mra o ti bi ko no pa me pa so ga di wo shiraw na mi di fo so na afo pa o ti bi ko bi omo ba o ti bi pe bia no se na mo so cha na nko ji akwan ya o so di aseta o di ayeyiye o di na asia o di kanfo o di ma onyan kupo kuto wa de kasia o na wo so wa so no na prem o ta onyan kupo wase me ba so ni de yu se ka so ro Yesu Kristo ya na wase se bi to se asem o de asomena ye nkomhye masem enya stadium ye wo mamu ne bi masem ye nkomhye yes won se brother no ne mi hiada o se pristia me pa so meja oni mi hiada o ka se mi nyankopon ne wonyam se yes o ye na de so de mi nsem o de asom be ye adwuma no yes asase 50,500 million yes obi a abusuya kura ye ba wanti nyanko bi me pa so mi nyankopon ahun so obi kwa ma no otiaka what is working? O se di phone ya true for. Papa, baby on me na ko de ko ye no. O kuta pama no o so soma 7 million. Pama keke. Ya na nyare. Esa na be mo hunu ne nko na kwa 40 ye no. Amen. Na motinye hunu mu nyame o ye no kwafo. Yes. Hallelujah. Amen. Let me wear Yesu ase. Amen. Prisi aho. Eronya ka binyako body. Amen. Pacho tunasi. Yesu wasoma me. Amen. Doje masem.
onyera da na asasi nso emu oten sede ne ara obi atimi awe TV ofie anya nsenkyerene amen de ayenim guase da so no meja nim nyankopon no so oyiye fi ne so amen ese o se de nanka obedi a one ne yire ne ma ho oten no yes nyankopon tia naka amen saa dwendwene no efi hos aha papa mpaso ani die mu elma oni nipa odi kan ba ha no papa ese wo nyankopon wo hunu pipi e wo ni mo yes what is work abema o na me ka se papa ma hunu pipi afedi o se da na ebo ne nsema won tie ase on se memma gidie na fomo e ma na timi da da mo gregregregre but bema de na da no bema de agise hallelujah amen so wa sumame amen nyankopon ye ntohe we wo beto de yi ede na wo tia 500 million obeto de yi ohun me wo ni mi hia wo righteous TV no wo he me ho na menka oh me ho na menka onyankopon be na yesum ni oh me ka tso se sum se ra de obeje wa wo de tena se ne di na echi ko di na echi on ho kire no me paso na to wo ji mi nyankopon no ese o se ye kwa paso otimi ko bi on ka fie abra wo fa wo me atimi aye ye ja wo ka sa abrabo wo ye abrabo ketwa paso de bi abrabo wo ye abrabo ketwa wo fa wu teta wo kwa kwa wo se ye beture ntura no yes nti ye ne yeso hye fie na odi awre ho ne nsanka nyankopon ko chinchim TV akoto righteous TV no se da bi be the righteous TV nyankopon ye me nyankopon amen ogusu hwe ne woti ense no na me de me hian oba fa pampa cho ma je o sei na wo se nka betena duru sa abiri ye ko wo huna mane se hallelujah amen Yesu ni moja tumi omo Yesu ni moja tumi omo Yesu ni moja tumi omo moja na yemi fesa mama Yesu ni moja tumi omo Papa nu moja tumi omo Yesu ni moja tumi omo moja na yemi fesa mama Yesu ni moja tumi omo Miranu moja ya tumi omo Yesu ni moja tumi omo moja na yemi fesa mama Umina ya safari Santa safari Mirani moja ya tumi omo Hadisi moja ya tumi omo Yesu ni moja tumi omo moja na sasa
mi fẹ́ fa mama. Sidankoni, wadisimoja wiye kumae, adishini moja ya, tumi omo, emoja mwa suya, tumi omo, ekwano moja, moja nuaya lupe, mama. Adida fitio, yari yake kao, unyamkami wa Yesu Kristo ni. Umenye naye binyanko pondia. Yesu ni moja ya, etwa omo, adishini moja ya, umi omo, ibaba no moja, etwa omo, moja no aye, mama. Sheshe radia. Afọ no me da wase. Onyame asidan ka odi. Osuma. Isimbi ranu moja. Tumi mi papa no moja ya. Ekwa adisini moja. Tumi moja no ayemi. Efa mama ni. Nani binami ya kwao. Obone fodi ndiyo maswami. Nankabila Yesu Kristo ni. Anona tumia o Yesu no asibe. Tumia moha. Esi mirano moja. Ekwa omo. Adishini moja. Habari moja. Ishini moja. Tumi. Yurano moja ya. Tumi omo. Adishini moja ya. Ekwa omo. Yesu ni moja. Tumi omo.
ayemi. Subinya ko pame da wasio. Yesu ni moja. Tubio. Baba no moja. Kwa Yesu ni moja. Yesu ni moja. Moja moja. Mama. Yesu kusema wase. Bwana mshonie monyam. Yesu ni moja. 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 Moja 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 na yeye. Mama. Why not so this over? Already fight when you come back. Wana home. Why dance for moja no? Moja ni siapa for. Amani moja ni kimenya boni mi. Mirano moja. Mirano moja. Mirano moja. Mirano moja. Mirano moja. Moja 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 mama Osman Bedawasi Yesu ni moja tumiwe Yesu ni moja tumiwe Yesu ni moja tumiwe moja no ayemi fama Mikafeo isi biyanko ponse oya mayere dosu emuni yebia yeni adansi fo odi moja na yamani yesi moja ya oh isi Yesu ni moja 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 no ayemi Nanyoya na kebone yesiafo Odene bo sherika ya mami Masana metra Awonto ato soimu Una hondo mo ko so de kana bo samane Oh mi Kami kao Kami sepata Oh you are here Nebodi ya chairman sign Rodi Fezi Kenya kwa pameda wasi Yesu ni moja ya Irano moja
ama hey ah where Yesu kwa negro hey Meka mas dossier media meka media